Sisi amane ya yensa ka ekyerese 37 military hospital won se ho na enkwada ya wo ekọ ewa sports stadium na entwifa so ba ya ebie ahwe omo nkwa na ebi nso prepare no mo prepare no ye de omo akoto mampani John Dramani Mahama ankasa akwakodwum ayaresa bia ho no ma okọ akohye eye enkwada no ene tibia wo ewo mu na asebidi kan ebo wa mane no enkrata ya Ghana Armed Forces ede aba ne de ekyerese nipa nsia ena ahwe wo enkwa na de etete eche ne se ebrosa kosi se wo ede eye confirmation beba abeche se de yetete no sanete no na eno soso ne hunu na sem na yaka pepepe nti se wo hye de ekoso ya omampani John Dramani Mahama akodrumu ewo 37 military hospital ya ne dom ene de echi no nti hai wo hwemu a oji briefing etie DSCA ene amane aba no omode ebo omampani nyono nko a mahunu se yewra so afọ no ehwoman yesi kasem so Kasee atoforsen ono so eka ho bi na yasrafo mpanyifo na ewo man yi mu no ebi so eka omampani ho a waba abedru honom hye sedia etie nti na de asi arehosem asi ewo ewa sports stadium anopa ya ebi mo efra sante mantemu ne baye ebi fri apoe mantemu ebi fri free mantemu ahodo ni nyina no ehwo na ebi mo free ebaye wutie ye bra na ye reporter se ne ebi mo ekasa no a wo mo chese ebi mo koda ho enranwumre bi koda ho enranwumre ebi mo so kwa ahomachi no nan ebi mo kodru ye no na hwa ye ma ye kase nipa mpempem a na nye nipa keto ekoye na de entiase nim se ne wo stadium na china wunwram no eye din ye pa so benya kwanya wram nti ebi hwiri fa wo so esim so bi pa kwanya na wakwakoye sojani nye no keke so benya adwumaye nti eno mo kyese wo hye nkrata Ghana Armed Forces se de ba ye no a na kyese bi mu ebu gate na kyese mu nyina gi twi ekofa ko a enam so ema arehosem woyi asie no nti omuguso ema omampani update ema no information die siye ya edisa arehosem we ba ye nipa don kwada dodo a womo ahye womo enkwa ene womo so a prepare nti hai omo ne omampani akasa wie nti omo ne nakasa wie briefing bibia wo se mampani hunu no nti ha ne trauma and surgical ward na omo awura no ekọ akohye sede atebia no etie de empire ye bua ne sensem twofo benya kwanya awura makọ na afi yahye na ye hunu na ye gidi se mampani kwa honso ewia bia na womo ne yen akasa oni odan no manya atum ne nkyese ye nya nwram ene yakohunu ede abetudwa entiase womu kakra esanse eja obi epramu yentumi enkotwa nanimo emfanto abonten ene ade eno no ntino de ye hwenim ne se omampani akọ mabo na mane yi na owram so akohwe sede a etie eprafo no ene omo so ekeka ho no omo wi a eho na no so no omo bema ye briefing omo ne ebekasa na ye hunu de asi ene de ekoso na ye de ho amane amawo nti de ekoso sesia no ye 37 military hospital badi kan abo amane se enkwada ensia ahye wo nkwa anopa ya o odware afifie agisi kasa jifa ka nako sanso mo feeling online ni nyina no ene yese ne wo ba na do certificate etu hunu mrante ne maba wa no bi won mo ba waje ne down black waje ne shirt white ehye no okita ne envelope a sa brown envelope bi ne certificate nyina wo mu a wode ba behwe se obenya kwanya na yafa no a de asie ne o kwadansia hye wo nkwa setisen awofo nya ne ntia na so munya ne ntie obaka ho bi afre na ehunu ba na kira kwan na de yese ne se prafo no obode nkitakita omo mayen na onsa wo mo yade emayen omampani John Dramani Mahama 37 military hospital ena yede prafo ni nyina ekoye nti omampani Ghana mampani akopiem wo hono ma wo hwe sede ekọ nti ne chese mampani atrom so mo masem 24 ne mransa se mampani de wonsin sem 24 from kra nti nei ena wa makwan asem 24 ram chese ye hye obo de won bia ye behunu bi ohun na ye hunu sede tie nti sem 24 sere ne na ni abre wote won ansa na wawuram ahun saa adwuman saa nti wo bo mo kokọ ansa na o mawuram ensa ye den ya ya sa atum